CJ yene nam ne na ma na che say wo se PBC nkomo e hyase enye ne wo ehaya ne ye rekwaku kansa wono ne da wo ma no edi nkomo e se friend pani edi nkomo a che say o che challenges o mo fam ene nkitawudi e wo hon ma now you so certain and sure e say Joseph Wahinedu koko bodu panyin ya nanu ya ono anso so wo hu abeg e pesika dia koko bodu say sika yi anyway ni ade yi anu wo gidie say ne sabeka sika e dia fi hono mo a besi ene dia adwumafo e kan na chese to date no sika bi ankoye besi je ye na mebisa say enti eno ane se mampani ba ya appointment so ya appointment so bi nkotena post enkodi dwuma bi e wo ba bi eno ane appointment ana CJ menti ase o sanse sa wo mo obi so wo mo obi adwuma so nipa ne kwete ba bi nkoye adwuma se wo se wo make sure sa kan dia wo hono mo anase bia ba bia de ne kɔ no kwan be no fa so a wonya sa adwuma no asema yera enkansa be kan ye koko board akɔ finance ministry just ba bia wo so okobia papa ne tia koko board for so cheche PBC for the 280 million oka ni nyina wo kan ho asem ba sa kai krompa wo kan a ye boss we no ye de ono beto ye sije wati ase eye ka wo ba beto ye da honom enti me die ne se adan na ban emo sense okọ PBC a eye Ghana for na ye dwumo honom wo se bosome so a omuso nye sika de ko penyen ne ka se 56 years o sije o enche obekọ retirement no wa ye dwuma for months for years akatua maye how do you survive minti media se ko ba se ye anike tie ya ne abo sije din yes sije kone kwakwa institution we kone kwada no kwada ne kwaye den adwuma be sika be no de kwaye cheche be na de ma no honom utie whistle blower no amene didi kan kasa no chese empanifo aye pa wo mo me chere former the old management no ya no mhwe PB so no wo chese amudodo no ano koko adwuma no ankasa amunim ho hwe na abana hwese abafo bi tisame a meti hey same nkonko hwe koko so na koko no kra no woni mu ade anaya na mo fa no se bi onipa no wasua e bia obi won ma no wakoye courses bi ni ade afa koko management ni sane ma no ho ntie bia wo mu senka ye tititi hey na obeti ye se bia de abana krompo point foreign affairs ministry because na ba bi oti de woni sa ministry wo bia obekom no na wonya ho ni mu de won krata so a e bia practical no e na wo hunu se oyesa adwuma no wo ho but CJ ade bako so ada no koma ye de bedre ne no me didi usi free mo ne say ase PBC say na dwuma enkoso se de fie bi atwam na nanka omo nko anaje omo tokoko no edi ho dwuma ne ade no ente sa se no abanya bi mama ankrankra private companies ni bi abam na yena yaudie medi wa aban ehu ene aban institutions ho ne say se de wo bie mu na wo ma kwan se ankrankra emamu no akonya se be ye competitive no e wo soro enti se ba no sa no a asaban de no ensese be na mudi gu akwan so se private company ne krobo ne de ensese bi ba bi a e betwe customers a yeso ye yire ye ho ne nyina ye na so na ye meet wo mo se enye se betumi onioma compete etini eti a at least halfway no e beboa but ye hay no obe usan krankran nya ba mu na no no abeje adwuma ni nyina wo de te se ECG money ade ya na ye complain ma yenya a private entity ye ba be compete ye aban institution ye ECG no CJ me no me no ye be ko private no because ye be hunu say what services no e be ye better aten aban de no ye she ye schools ye operate o man mu meka to say nye pass private schools no CJ ne bo wo so a obi hon man ne ho so so a ekaba na government schools in bebre no ankagu because we share nyema ekoso government schools a teacher ni krompo ko school makwa kwakira de a aso ohuru ne say ono eyo man ni favor bia ama eso bi mada ebinom menka no sa enti no say ya hye na ya ntoto nyema nkodu pempen so say eyaban institution eyaban dwuma e wosa ban ye investment abna obi asane appointment ni nya enough obi asane message bi sisi a as a CJ. As we are talking, I have shares at PBC for the past 15 to 20 years. No dividend has been paid. Into another quite afraid that watuna dream. Now, what do you see? Acquire investment. That will be a phone line. Now, what crowd be Emma, one more shares PBC. I'm afraid. See your moboka. Esikano, HSA, and I make a say. Enye matter of appointment in kwa
Into man panya kufa de seno PB say Ghana for ne go on ma eye adwuma panya od na to ano amama hunu the challenges are facing e was abemba bebo akakra na e bia metu kwan ko bia me hyeda gibre ehwe baby a PDC koko shed ne ade yeah. The last time ye call ewutu senya ye call afasha ho me hwe eziama udru ha womo cars ne ade sisi ho ma atete apansam tipa trucks ne cargo cars yo say sub honum na honum ye oxygen ne ade Honmafu and if some project a dining like a camera can titibre na koko shed there koko shed na hona kese sikawo koko dia kwaniaba ekuafoi obi koko shed na obese kofia na no sere sanse akoto ni koko e ma ye tua ma na menti asenti no empanyifo na ya bubo mudi so mo kwatata sa institutions ya no mo manage no challenge na ebi nie sika ni ho siye sika ni ho they are unable to generate sika within the juma na wo mo no ena sika no so bi fi ba bi emma nti no so mo tete ho no saa nti de yo mo ye de sije o ma hwa won be ya che papa on be yet say omo sase eka ho asem no enye ne it is management so ebo mo training say omo enra omo ye demonstration ni ye be twa omaso o twa omaso na de wo so ye no manager wo ye yanka be ba be do sam pempen so no abna yenko sije mayen ko da bokrata ni mo na de e mo ba so meje tata power but o mami wie wate me be do akuma bonyu mame na sije to de bia wo tete sem ni bia ya na eye o ye to oman mu na ba nwuma yo Abrayanko na sije da bakata ye kitam ye delegate me de ujane feto so enan wonim se nra ye de amane ba ye zogbe ye no ewo emiomansi ni wotifi do mantemu mentibe ho ase asore wasase ho ama brante ba ko no woni finsi aduasamu wahwe ne nkwa ye asem emu ye ebi nso eprepra ye enra no pa mekai no nsia kase bom ye ne aban ka chepani a o mansi ni mo ekasa ye ache no na mantem ni mo soafo ye ra Alhassan Saibu be kase de esi ye no sanye nipa bi a wo mutena social media so ema comment ni ade se abufu a enka ankwankodu sam pempen so no nti se bia na no asije ni atia na ye ka wo boko entokwasem ni ade yi bibi ati se ba ye na ye nhye ya no kasa ye nya hye sasa sam na wo ka no wonim de ono na ba behunu a be se na bufuo amane de asore kwakodi djuma enipa prepra obi ahwe ne nkwa ni nyina social media comment bia enipa binum ekọ kekan ye eno na matam ne so afọ chese wo se omafo hye omano ne kasa yie na se de abanso mo se ne banbofo akogu mi hodom no enya de keto mo ehyese pepepe yo ebe ye adwuma na banbo ho nsam so no asomdua ba na obia akọ na adwuma so na eno chin so no sije mede wo ejina delegate ha ya na wo hye ne fa etoso miensa ha ya ani manom no mo ehyese omampani dada John Dramani Mahama emfoni eda ha eno mo chesa a confirm esaman no eguso a etai omampani dada John Dramani Mahama na won say e papa bomodin aka asasem we home ya o hwa a confirm saga ya nipa bi de to wo so mo ye saja no crampo na ene ni sa rearing for food and export ni ade be kwa wie bia na adwuma mo ye ene en confirm a wo mo wo mo ni ade na kwa wie che na bi mo che so mo hunu ba bi an confirm na fa na panyin yi ase agrosumpo ni ade na kwa wie chache se eno na abaye twia yi tuan krofo anu asije ba bia ne woni Ghana ha ne amanyosem kan ya mana tonkrofo tim se omampani dada Mahama esen confirm na omo yen na kai ba be yen fasode de amman no omo nyina tutu ekobokena okay sase mekai papa mekai papa na eno no mampani dada Mahama echese sa ensensem no ene ade no enye no kre eni nyina so confirm bia anto anko ba bia enti no womo nam ekeka ne sa ade no na beka ya no no Savannah Accelerated Development Authority sada asemo sada ensam atwamo Ghana sada jida sada enye cheda sada
Na enti ahon sense mu ano na omampani dada mahama was state was so sisu biem say so no upper east a obontoa e wo honom was sisu biem say en confirm bia entu enko Burkina Faso say de na enena musemtro media mu me kan say media dey say ba bia mainstream ni social media ni ade no en confirm bia enko ba bia na en confirm no wo mo enye nipa mo beka so migrate eko bi man so ene ade eno ene aseba kana say you dey mienti. And it was supposed to create an incubator for guinea fowls. And so the incubation plant was built, the incubators were put there, and they were going to incubate the eggs and raise day-old guinea fowl chicks for distribution to households. 100 chicks, and you will be given the poultry house and shown how to raise the guinea fowls. And then there was supposed to be a processing plant so that the guinea fowls will be bought off the households and processed, and they will put them in frozen trucks to send them down to the south to market. Unfortunately, the project ran into issues. The media criticized it, and they came and said the guinea fowls had flown to Burkina Faso. No guinea fowls flew to Burkina Faso. Guinea fowls are not migratory birds. And the project was not for you to come and see thousands of guinea fowls in one place. Nti enchemu no na wate no omampadi dada John Dramani Mahama na wate mu no na wo kenkan akofo mo se di asem ni nyina ne se wo se se ye ka enkonfirm a wo mo enye se de nipa kasa tukotena na wo te ba bi no watukọ ba bi ni ade no na woni mu sa wo mo se enkomo ya mu no wo mo chasentem sofo ni bi ko ba bi a ye ka ho asem ya enkonfirm yi na wo mo edne hyehyɛ gu akwa so a wo mo edi ho dwuma ye wo mo ni ade no eno mo ko bisa watchman ne se na enkonfirm no ewo hen ena watchman ne se enkonfirm no wo mo ekọ Burkina Faso mo besan ba so ati ase sa na watchman no kan yo so mo ko Burkina no besan ba daily guide the bucket mu na mekan was somebody came and asked the watchman where are the guinea fowls, and the watchman said they go to Burkina Faso, they will come back in the rainy season. Just say opeba no mo ko Burkina no makoji nso a enti ni o man da o kan say o mo nya migratory bird o just say omunye normal betu akwa asaba ha mutu kwatra no kwatra na watchman no kana nka agro no odidi so atiase and ansem twofo ni bi so fa no world cup a say asem ya besen so mampani dada mahama komuama say ne toya wona mu ewo atifi apue mantem ni mu no and watch say sansem na ne nam ne kura no ebigu so eka no enye no kre and na watch wo sadia wo mo eye so we no ye asa ne enkosua no na no mo ehwe say omo ebeye na jaya nya no nketo wo se ye won kokoma wo se mi se maton kokopɛ pa o enkokoma no se omugu cage mu an ye bodon me ni menua same machi ba no na ye bodon enti wadwuma ben pa na won ye bi da asase so abai tije ye fresh na de da cry that no fias me brother here so so de onya mashase and I'm so onya asase na ye shase afri ha no adwuma ben pa na na me ka say ba ko na me sam ye koton kokọ ye no ne fa do me abra ko rewre mu akọ eja kwa side ho na anim o ye nya customer da no ton kokọ bebre kokọ ma no oto bebre si ye ni age until the next time ye ba se ye sanfa ho se bi obeto bi aka wa say kokọ ma no di ka to ye no e bia ye no funu ma wuwu na chese so eja yeso ja kosto muni abumra ye ni agye no seja ya kosto kokọ ma already ya nanti ebia na ayi confirm ma ya eni kosie ya o mampani dada mama e ka asem no enti no ne nyina no mampani dada mama chese sansem na ne nam na nkofogu so keka ne sije wo munya e kana eno no eni nyina so delegate abokata mu amane e na media man no na sije mame fa wo enko daily graphic mu na afa ye hwa mane e da se ya sije wo hwa oman yi ene akwan a Ghana ehia no a wo so afo hwa oman yi sika sem ne totoye so e na eche se Ghana ehia sika
ya ano esom bɛyɛ sɛ $271.7 billion ɛna ɔmatumi ɛde abiebie akwan mu ama ɔmanfoɔ anya hotɔ yakɔ ne ɛbɛdie ɛne nhyehyɛmu nyinaa no ɛno ɛne sika ɔman no ɛbɛhia ɛna ɔmatumi ɛde adi dwuma na wohyɛ ɛhanom a ɛno ɛna kyɛ sɛ mpanyinfoɔ da ha yi ɛne yɛakwan so ɛdedadeda ha ne we no vice president Dr. Mahmoud Bawumia ɛwɔ ha bi san so ɛna ɛyɛ na kyɛ sɛ nkyerɛkyerɛmu ɛyɛ a yɛwura Abbas Awolu ya ɔno ɛna ɛgyina ha yi okay yɛwura Abbas ɔyɛ chief director ɛwɔ Ministry of Roads and Highways ɛna kyɛ sɛ ɔma exhibition nso ɔmo yɛ exhibition no na ɛno no ɛna yɛwura Francis Asenso Boakye ɛgyina ha no bi Minister of Roads and Highways ɛwɔ ha Dr. Mohammed Amin Adam ɔno nso gyina nifa Minister of Finance ɔmo nyinaa ɛwɔ ha no bi na nsɛm no nyinaa no we yɛbɛhyɛ da kom na yɛhyɛ sɛ akwan a yɛka ho asɛm yi no sɛ yɛsɛ yɛbiebie mu na yɛtrɛtrɛ mu a sika ɔman no ɛbɛhia na wohyɛ nkyɛmu so a da bɔkɛtɛ yi ɛde aba no a wɔn kyɛ sɛ we no ɛyɛ target a wɔn de bɛbiebie akwan no mu ɛfiri ɛyɛ 78,401 kilometers ɛwɔ 2016 no by 2047 no so ɔman no pɛ sɛ yɛkɔkɔ gyina 253,000 kilometers a Ghana kwan nyinaa yɛbɛtumi awɛkɔdu sam ɛyɛ mfie ne dia na sika ɔman no bɛhia ɛde ayɛ saa adwuma no nie nti wei ɛyɛ nkyerɛkyerɛmu yɛ yɛwura Abbas okɔ ministry hɔnom a adwuma yɛwura Abbas ɛyɛ no CJ kasɛ ebi mu wɔ nimudeɛ ɔmo wei mu bi na CJ na yɛka no sɛ wobɛma appointment bi anaasɛ obi bɛyɛ adwuma onipa no ɛwɔ knowledge ɛwɔ nimudeɛ wɔ saa fɛ do hɔnom no ɛno ɛne adwuma yɛwura Abbas ɛyɛ ɛwɔ Ministry of Roads hɔnom a na kyerɛ sɛ ɔma ɔmampani abɛdi akyire nkyɛmu ɛwɔ exhibition a wɔn ɛyɛyɛ no ewiase no wɔn kyerɛ sɛ Ghana yɛnyini yɛ dɔɔso na ɛba no sa na akwan no yɛ na nsoyɛn ebi ase ne nsa wɔn kwan a wɔn ɛyɛ no 10 lanes no ɛne na ekura yɛ kɛse a ɛyi yɛfrɛ ne sɛn kaa akɔsi kwan no traffic a menya report sɛ traffic a gyina mu no enya de ketwa obi ɛtɔ kaa obi asɔre ɔbɛkɔ adwuma ɛba no sana na makɔ ne abadie no ayɛ den ɛno ɛne nkyɛmu a da bɔkrɛta yi ɛde aba ya Minister of Roads no ɛne yɛ Rabas mpanyinfoɔ ahyia ɛma yɛ nimudeɛ ɛne nkyɛmu ɛwɔ hɔnom na mame fa nkɔ Ghanaian Times mu na ɛhanom so amanian me fa ntoa so a ɔmampani dada Mahama CJ Pualugu Dama aban yi ɛde $12 million ɛna ahyem ya mene ɛkɛsɛ ukɔ hɔnom a wonhunu sɛ da mo bi wɔ hɔnom a ɛsom ɔmanfoɔ yɛ wɔn pɔtɛm hɔnom no ɔmampani dada Mahama so ba akontabo ndɛ mu bebu wo bia wonim ho bie wo bia sɛ sika ya mode kɔyɛ visibility ne ho ahwan ne adeade a mode kɔyɛ mobilization ne ho sensɛm ne nyina no sɛ sika ba bia fa bia no mode bɛba esan sɛ naka ensusue mu no ɔmanfoɔ ne hia nsuo wo se na wɔ kasa wo hyɛ north hɔnom a asɛm ba kɔ mampani dada Mahama kan ya se gye tɔmakoma so pa wo se sɛ wo kɔ so hɔnom a wo sɛ dodoɔ no wo de ɔna makaya yefoi dodoɔ no asije ɔmo yɛ nordness kyesa gye sɛ wan kosi ɔkaisi tudu ɛne kyesa CMB mu ne ade a wodi dwa na kyesa ɔmo di wachi sɛ ya ɛsoso pan enti sɛ bibi wɔ ɛso hɔ no ma wɔm ɛyɛ CJ kanya ne sɛ de bia no ma begu ase ha sɛ ya wɔm bɛpa adwumayɛ ɛno mampani dada Mahama ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wɔm ɛpɛ kwan pɔn bɛfa so na ɛyɛ ɛmabu no ne maya ne mrantie no ɛbɛka hɔ no ma no ma yɛ adwuma wɔ so hwɛ wɔm season ne farm no ayɛ so abosom nsia na ma wie farm no nti abosom nsia na aka wɔ afini mu no obi ani hweyɛ ɛne ɛsa de ɔde ne ti bedom ɛno ɛna wɔka ho asɛm sɛ sɛnka Pualugu Dam yi wɔ hɔ no na anka ɛma wɔm esuo ne ade abɛboa ma bibia no omadua akuadwuma no ɛbɛto so afi mu ni nyinaa ɛno ne nani sɔde hu a wɔde akɔpie ma ɔne ɔmanfo no ɛkasa ya wɔse wɔ akontabuo deɛ saa sika na akɔhyɛ Pualugu Dam na ɔmo hu hwɛ no wɔmo ɛbɛbu ho akonta pɛpɛpɛ sɛ wɔno ɛne NDC ɛsan ɛba aban mu a na ayɛ animdifoɔ ɛnan ɛwɔ Ghanaian Times anim hanom a yɛka sɛ security expert ɔmo ɛka ho bi na wo sɛnsɛnsɛ bebrenu anaba ɛba no immigration prisons fire service police service ɛne yɛ Ghana Armed Forces no a wɔmo ɛkɔdi ɔmo dwuma wɔ hɔnom na agyaeɛ na yɛfa wɔn no ɛna nimdefo ɛkyɛ sɛ mpanyinfoɔ ɛdi ho dwuma wɔmo ɛma fan yɛ ɛnyɛ dwuma na pɛpɛpɛ yɛ ɛnyɛ dwuma saa kontina se ɛyɛ employment a na sɛ recruitment a wɔmo ɛyɛ no ɛnyɛ ne kwan so no wɔse ɔmo wɔn yɛ well deserved wɔn yɛ qualified no ɛna wɔsɔ wɔn nyɛ akwanya ewura yɛ security services nim mpanyinfoɔ yi ɛyɛ yɛwura Kumado
ɛna Dr. Festus Obin yɛwura Adam Bona ɛna Professor Vladimir Ntwidanso wenum ne animdifo nan a wɔn yɛ security expert a the bɔkrɛtɛ ne wɔn kasa yɛ a wɔn de sasɛm no ato ɛyɛ aban no anim the bɔkrɛtɛ yi ɛka ɛho asɛm. Na mame yi ewo ne fa to so dumiensa owura sami gemfi ewo edaha na asema waka nyina ene sese NDC amanyoko no wo mo de sobo na ebo aban yi ese eban contract ahodo bi a na ebeto honom ya agya ka wo mu bie mu se obi amabidi bi obi ametenda ne document na wo mo enhye de osefata no mo fa adwuma ne ema no a na ka bebo magana fo bi mu so anya se adwo ni mo bi wa aban mu nko a na benya adwuma ye so bono de bo MPP amanyoko ni nyina ene se wo mo ema kwan ema omampani abedi akire Alhaji Dr. Mahmoud Baumia ni nua ena chese contractor kukuda matela tele yesika wo contract mu no enye sika ketwa ni nyina no ekọ owura Abraham Baumia yo no no eye Dr. Mahmoud Baumia ni nua ehonom na omo chese contract baako na cost 52.25 million Ghana cedis na eno no eye Sunyane Airport rehabilitation no no ena womo edema Resource Access Limited eno ne adwuma ko mampani abedi achi na eye ni nua ne dia eno achi so no contract ni bi so a ye rajefi eka ho asem no ya se omo de ama Resource Access Limited no eye so source na eno so keka bom 83 million Ghana cedis no ye 2020 ya chasase na akropon odomase asibrem akwan yi nyina no wona wo ye chese contract ni de CJ edoso ye bebre ena da bokrata ya bobo so e wo hanti no mame fa wonsi why da bokrata no e de sempi no na ba UK protest no so na UK High Commissioner no de magana papa osuankoma chese Ghana fo ni nyina no e safe o se Ghana fo ho nyina no o mo ye safe nti no ye na awurade asna wo mo ho ban yi nso e ma yen se je mame